Yesaya tia duonum miensa. Hwan na waje yen asanka no adie, na Awurade basa no, hwan so na ada adie ama no ahunu. Na ofifiri se dufro nanim, se asase pese mu nhini, oni ahofe na oni animunyam. Na ehunu no, na oni subana ebema ne ho aye yen fe, wobu no animtia, na marima po no, oye onipa ohunu ayayade na onim yade, na wobu no animtia, se obi a nipa yi won anihunta no, na ya mu no hwe, ampa yen nyarewa no, ono na wafa, na yen ayayade nso, wasoa, na yen de yebu no se de wahwe no, de Onyankopon aka no de no ahye amaniemu, na ono de yen mrato nti na opira no, yen amumuyo nti na wodwere no, yen asomdwie ho asotwe daa ne so, na ne mantampie na wode asa yen yade. Yen nyina wo ntwetwede se nnwan, yedane fefa ye na kwanso, na Awurade ma yen nyina amumuyo kɔhwe ne so. Wɔhyɛ no ahoɔye a, na ɔno de ɔbrɛ ne ho ase, na wɔamue n'ano, sɛ adwama a wɔde no rekɔ akuku no, sɛ odwantena a watɔ ne ho nwi twitwafoɔ animmum no, ɔno nso wɔamue n'ano, wɔde ahodwan ne atemmuo yi no kɔe. Ne brɛ sofoɔ nso, hwan na ɔdwene ho sɛ wahwim no afiri ateasefoɔ asase so korɔ, na memman mmarato nti na wɔbobɔɔ no, na wɔmaa ne dam na fra abɔnefoɔ ne ɔdefoɔ deɛ mu wɔ ne wuo mu, nanso wɔani abɔnefo sɛm, na naadaa ni n'anum, na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔdwerɛ no bɔɔ no yadeɛ. Sɛ onya de ne kra to hɔ yɛ asodie afɔdeɛ a, obehunu asefoɔ ne nabɛware, na deɛ ɛsɔ Awurade ani afa ne nsa so ayɛ yie, obehunu ne kra brɛ no ho adeɛ ame. Ne hunu mu na makoa tenenee no benya tenenee ama nipa pii, na ɔno ara afa wɔn amumuyɔ nso asoa. Saa nti mɛkyɛ adeɛ mu mama no nipa bebree mu, na ɔne ahoɔdenfoɔ akyɛ asadeɛ, ɛfiri sɛ ɔde ne kra too hɔ ma owuo, na wabu no atia mmaratofoɔ, nso ɔno na wasoa nipa bebree bɔne, na wadi ama mmaratofoɔ.